Ghana eyakran kumasasa Ghana eyakran kumasasa daka nyina ka attachment keke wa hwe we nyina ya asem ya hwerani asa yi atofom hwerani asa atwerani kwadwo Nkansah Lilwin ti da ben abaja asa ansem hunu ndi enta me kasa Dr Likee onye de wuye won se ofem ni nyina atiko se Ghana kroni nyina na da ho no uyi kumase yi enkran a ekro bia ka bia aye sopros kwadwo Nkansah ye study wate abuso ndi ni AdwenepaheneTv aka enkrata mu kinkon aka fufoken aka bema ye fan yirenim enye fom aka mutwa na omote Mr No Pressure udi me chia pressure by the befawo abuso kwadwo Nkansah Lilwin ade nsem hunu nsem fon sem tantan bi abeto social media no so a saa nkrofo we mu ye nkrofo bi da bia mekase entitimu ene mpapa mu nkwa no mope ade ntia kwadwo Nkansah pa chese Ghana krona da ho ni nyina no se wo mfiri kumase emfiri nkran anase onti kumase enten kran de a na se bi onya nipa da sani kwadwo Nkansah saa se na woka enu tira mu kuma wudu no agu no kuma wudu no enu tira da bebe otiri so abo pampa so se woka wo be kuma wudu no egu ye hwensama sabi okogina obi shop awo bie eka edeto amansa tentan se Ghana kron uyin kran kumase a enu tina sabi amanfo bubu bi se epo ameto kumase no na kwadwo Nkansah nti wo no sabi die nyansa kwa de kutawo adwene bana da wutirim kwadwo Nkansah nti wo firi se tama wusi so a obaye Nkansah no wo ka se kumase anawo muti kumase anawo muti nkran enkwa na ma ye kwadwo Nkansah na wugina ototo ayampia no kwadwo Nkansah Lilwin wo ka se sabi omomo kumase ne nkran kwa na ma wo ye saade no na se sabi Ghana chrono voter region what is upper east upper west sunyane brown for region central na sefo no nkura twa Ghana hu nyina ahia no o pa je sabi obiti wa onye nipa wa abrawo enne wo toro ye video to wa enye kumase fo nkwa na hwe enye nkran fo nkwa na hwe obi ahwe bi kwadwo Nkansah sabi Gyimi na ewo otirim no eya adosro do Gyimi ne ya adosro na se uye kese kakra but adwempone ewo otirim ntino won se wo so esete kwadwo Nkansah obi antawo ase de we ase Dr Likee mo ene kwa akuma no mo aba piki media no so na nse a ufo ba bia akabeneza Dr Likee akabeneza Dr Likee no ase how it has a pressure na de kasa kwadwo Nkansah tena ase na tie ni ye wan kasa na asema aka nyansa be pa na wom asema aka ye nyansa sem be na kwadwo Nkansah asema aka ye wom wa bra asabi obeti akurase baabi obeti baabi asabi light mpo eni ho kwadwo Nkansah nipa ne timi yusu eye generator na omuda yi eye movie se obi metieska na omehwe obeti mbeto eye CD na wode akodwo ne eye generator ena dwone ne TV se akwakohwe kwadwo Nkansah enne sabi ubu omomo ho baabi a sabi ewo ekire animtia kwadwo Nkansah bu sabi nipa sabi obi a wanted cry enti kumase de kwadwo Nkansah emu sa nipa ne se we nipa dasani wa bra kwadwo Nkansah nipa ma obeye nipa de no enye kumase fo enye nkrafo omomo akiri no omo mo yesa kwadwo Nkansah nipa do se de wo kumase a omo hu a omboje so kwadwo Nkansah nipa do sai ana won kran a omo hu a omboje so aje omo a wudi o matamu nei se obi ti akurase a sopros ende enka Ghana ho obi ti hen a sopros basa nkrofo no so no ene hu a ne ye boje so saa nipa na kwadwo Nkansah wumbu omo anfele agenti no nkwase akeka ene enyiyimu tribalism ena ayemu se twom na ka wo eho kwadwo Nkansah de esi na so ba ubo masa asem afiri onumba kwadwo Nkansah brabote be pachaw se kwadwo Nkansah Lilwin wa ma abota be pachaw a eja bi AdwenepaheneTv meso agu so no medonyame ebeje wosem eja AdwenepaheneTv meso de agu so saa nkwasasem na be kan no se Ghana kroni nyina no eya Accra ne Kumase nasa ufri buna afo de a enka Ghana ho sopros ufri ekaze voter enka ho sopros ufri upper east upper west ene eho a enka Ghana ho kwadwo Nkansah uye Gyimi fo meka kiro unim nyansa akra nkwasa keka na abata social media so keka no mbedi watama mo so wa Gyimi brabonte na be pa Ghana fo acha wo se uye sorry so kasa nkwasa asem sa nyambara asem no na unya omo a kwadwo Nkansah ka wo ye hwan enye Ghana fo ene asoso mu
yo bobo kwadwo Nkansah ka wo ye hwan a wo chese ne wo be kan kwase asem ene Gyimi sem ene nyamra sem ayampe a atoto ma Ghana for say so bi anti Kumase on kwase pressure e da wo so kwadwo Nkansah won kwase pressure da wo so adentia obi nti Kumase ente kran Ghana kro nyina ye akra ne Kumase wo ya aboa pi kwadwo Nkansah adwenpan na meka me se wo ye kwase mpanyini wo ya aboa pi so nyansa no Gyimi ache so nyansa wani pepe eyegu fom no kwase aboy te se wo ene no wo nya din ebe dro be ka kire obi se obi nti kran nti Kumase a kwadwo Nkansah tu betan kran kwadwo Nkansah Lilwin you school no free Kumase na fa bran kran because I hold the capital aboa woto na Gyimi na wo Gyimi na nkwasasem ana ato na okeka so obi nti Kumase nti kran de nipa no nya nipa ho na se sremni ati srem na se sabi wo kodi nkwasasem de akire no na wa antiase a wo se an na ntafo antiase mase nso tani ati asemase te se wa wo nipa te se wa ja nkwasa keka na wo ti social media na wo ba na beto so ya mpia na akono wo fem atwam kwadwo Nkansah me ka akire wo twam sa do ja Gyimi no na wo Gyimi do wo si su kwadwo Nkansah movie na wi e besi ne adentina wo nto aso also Lilwin wo Gyimi na wo Gyimi no once eno na apeja aya akabeneza once na Dr Likee oduru be Dr Likee se oduru be akwadwo Nkansah hwe se omomoten kran ye be gbaje oso ana hwe se omomo Kumase no ye be gbaje oso aje se watre Kumase ana watre kran asana ye gbaje oso efiri na ekro kwadwo Nkansah se wa ma abotan pa chaw na wutu ka edi free Kumase etra no afa kon kran na de kokro fro so nyankopɔ betu aka kwadwo Nkansah se wutu ka etra na de ko sunyanya nyametu aka wutu ka ede ko brafo nyametu aka wutu ka ede ko apa west nyametu aka wo ye Gyimi fo wate sa nkwasa keka na musole a ene ye fame ene ye stars nti oba Gyimi sem ena beto na abekeka aboa nye Ghana fo mo nchire kan so mo fra chire ka kwadwo Nkansah wo ye hwan ka wo ye hwan hwana sen Dr Likee mu ekọ kan sa ahofa yie ewo ye Kumase ewo ye nkran enye bunu afo enye bunu mam no mkoye na kwadwo Nkansah te se wani apiapi ne waso ntrem ayi wan a wo betra bote be kan kwase asem se Ghana de Kumase ne nkran kwadwo Nkansah ye study obi a wote no ma dwompan ma ka akiro no eje bia me de ba oso no ebeje onsem bra bote be pa Ghana fo achew se wa asem na kan wono na fom ye na de kan sa asem no so ama bote me pa achew na Gyimi na wo start na wo Gyimi na eye Nkansah kwakuma anu Nkansah Dr Likee mu abegina mu a ese kwabo de Likee ne gina so Dr Likee akabeneza ena gina so o medi sa nyamara asem no akabeneza ni sa nkwase asem na wo to a wudi no akabeneza mpo na no kasa mpo eden ba agisa wo minim Gyimi wa wani eyego ni sa patuoni aboa kwadwo Nkansah wani pofo sa patuoni hwe oni mana de jona na de kasa na wo say you get the gas ebe jona be di Ghana for atem say Ghana kro nyina ye Kumase ne kran aboa na so bi nti Kumase nten kran de a onye nipa ho na so bi mfiri Kumase mfiri kran de onye nipa ana obi entu mfiri ba bi oteme tene Kumase na kran de onye nipa kwadwo Nkansah we Gyimi for ate so nyansa na wa Gyimi ache o say udin eko kwadwo Nkansah wo say tupo sa so ye bibia na udin saba upo so ye bibia sa ho ye bi sa na be ya na YouTube for be di Dr Likee matem na so ye YouTuber a onya star wo ye YouTuber a onya star kwadwo Nkansah na wo ehefo na mu ye movie na modikogu kwadwo Nkansah Lilwin a wo say obi ye YouTuber a onya star ubetimi do compare with Maya kwadwo Nkansah ubetimi do compare with Maya say obi ye YouTuber a onya star and now what if I compare Dr Likee me catch you straightforward mental but who Gyimi do who Gyimi too much kwadwo Nkansah me catch you so am about to patch wa adwuma me do no ebeje wonsem awon ya wurawura wo sa brante we omo mudi wa cho bie ni wa kwadwo Nkansah timi de tu kwan hwe Dr Likee omo Dr Likee do mo tu kwan kwadwo Nkansah group na wo mo na wo timi de tu kwan no wa sa be kan kwasese me di Ghana for atem nya Ghana for ne to movie ehwe nya Ghana for na wo ye video to o mba behwe na Gyimi ni ti say wo kra ye video to a na Ghana for na be do mato masa ma behwe na wo to ebe kasa ai Ghana kro nyina gina Kumase anankran kwadwo Nkansah wo ye Gyimi for ma wate
Afraid matesi so na wanga sa no be sua nyansa by force. Na ja Gyimi na wo Gyimi no. It's too much. Abusa me boafu ye pa. Oba so me kan fo tap send edama. Tap edwuma de ku a. Mo so ya snap so send this guy frama no ne de ko Ghana kwada. Tap app na me kan fo dama. First time I use app na promo code be hia e AdwenepaHene. Ye support ade a eye ye free Ghana. Ni kwa se bu Ghana kuro no animtia. Ubu Ghana kuro no animtia. Ghana kuro no ana se bi wu nyamfa so e da free so. Because kwadwo Nkansah so bi wa abrochire na so e Ghana ni a. Ono na be show movie. Amo se bi onye sika obenya. Ono na obi ka se bi ya advert mana nipa no be hwa akoto. Na onye sika obenya. Na Gyimi na wu Gyimi no. Na mu Ghana fo animtia. Abusa na me do sina me kanfo health yes so ide edama o pese o trinwi kama na ha sorochen dia health yes na me kanfo ide edama o mesre wo ko wa dia be hia ya AdwenepaheneTv na BeckyTv what aso benya discount kama nyame boss aso won hira won to kwan kwadwo Nkansah so nyansa na Gyimi no ya dosrodo me di AdwenepaHene aka Enkrata Mokinkon aka Fufukin aka be man fa na yirenum enyefom munko YouTube AdwenepaheneTv or BeckyTv or me no be sia peace out. AdwenepaHene otwa supire kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu wodi putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi